Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwiase emprega so na adwumaden afia efisisi dwumadie ena ye di free menhia ahemfie na ye de ebre yetiefo na yahwefo se na ye ne daa no nenne na opemso tumfo se tutu abebio ofo abanwa se bibi so afnam se bibi e kire santeman ene Ghana man no enne ayemfie aduonu mienu 22 years pepepe wo tena se na nananom amahene nananom abreponfo ena wo mo efra chichi ne bencheye etitire ne ani ntira ban mo mpanifo wo mo nyina ne ombaba be ma ne tiri nkwa ewo mfie aduonu mienu a enne wodie ye twa ye ho aba akwaje aboafo nkrato sima ba akopɛ enko ba bia twɛn me na yensan enkofie na yenkohwɛ ne yekoso ofikesie me mama tena se atwen yen na ye beto ye dwumadie no eso bra ye drey ye bra na nanom na afiase eba abefa wo modwa atena so ansa na yewura aba na nanom twɛn se yewura ebeba entimenhia fikesie mu main entrance na mani egusu amohwe da sebre osei bonsu santimampon hene wone onwa ne maame nana eje kuma difia wototo mienu santimampon man ema na asiefi won kan mu a won so eya hoboa ato santene akotena ase amadwumadie no ahwama bibia aye kama yetu ye ni a ye be hu se nananom ne fa nananom amahene eti ne fa ne abreponfo nyina age wo modwa nananom benkonfo nananom amahene nananom abreponfo wo nyina ne wo mpanimfo ne wo konwasofo age wo modwa afei ena bra so se yewura eba nananom atu benchinye nananom henkwafo atu benchinye enteteben ebo ehwirei edi ahim sanso ena echam eno so edi ahim echam no eye wokọ ako a wode ekita kona omoto akrabo na omode age enka tete na nanom kokon no ena omode wowa wo ho ebo wo ho ban ewo kwan bi so ni nyina na edi ahim no sanso na tumpan tenteben ni nyina edi yewura chi a ejeje no tata ababa kakra na yewura abefa na adwa sa wo mu nyina na to aso a wo mato santene a wo mo eba no ene eye yewura otumfo sante hene otena abanwa so otumfo nko na wa abanwa wote so ya na ebinum ya omampani fra abanwa omampani bie no wa abanwa wahene bie ni wo asantememu a Ghana memu a wote wa abanwa age yewura se pemso nko a ene wa abanwa ete so ya wofo abanwa no asanteman Ghana man anya ne nso mfaso bebre enne ye bete ne yewura ebeka akere yen abakosam kakra ewo ni nsoaye ho a wosuaye a wode baa ebetena adwa iso a wode ibu asanteman ama bia so Ghana man wode ne nyina ebetu yanim na ye ho bra yewura wabo ama Ghana man ene asanteman ediso mfaso nanom a ebonyon kro omonso ede nyom kro ede di yewura baba ena mwachire kakra sa enso ena tumpan eye front on from yi wo mo nyina ye kradwa wo mo enyina ebedi dwuma gro ama bibia aye kama ewo dwumadie ase yewura wakofa nadwa ebra so se nanom ebe chia no aye saga wosabu uko kanasa yesana
Asrabamo to the grandpa, Nana non DNA. Sabia Quanto, Nana Table, Sina. Yafana Manabo, Nana said to Jaton Pamo, Joshua Prane. Who crazy got you? Nananom enchia no wobehunu se obi gina kire e na wabo ne mu ase obi nso de ofro apa no na waben yewura ansa na wabo ne mu ase no bo ne mu ase mo so omo to kwadwom eya mane ne amamra umman hene bia bechia obi a wo mpaye ne akwadwom a wo moto de ejeje na baba Bonsu asante mampɔman hene wɔkye a yewura no ɔbɔ ne mu ase no ɔmo kan sumasɛm sansa wɔyɛ second in command otumfo tia ne n'akyi a santema nyinaa ɛda dasebrɛ ɔsɛe bonsu ɛda nabam na na Jakuma di fie a wɔtɔ so mienu ɛna akɔkyea no no ɔman hene bi obi ɔbɛforo apa na kyerɛ sɛ uhunu na ɔhu sɛ ɔyɛ ɔman hene kumawu man hene akọ mmemman hene akọ na nananom abrempɔnfo no na wo sɛ wo bo mu ase no ɛyɛ covid nti ɛnyɛ covid na kɔmbɛkyea ne nsɛm fekutrefoɔ no ne nananom aman hene nyina kyea ne nsɛm na abrempɔnfo no abo mu ase ɛyi wo mabeti ɛtu wo mpaboa ɛtia na aman hene ne de ɛne fekutrefoɔ no kontre akwamu nifa benkum omo nyina omo fekutre ne kyea ne nsɛm wa mane ne amamre kwan so no hene ne kyea ne nsɛm a enti wo hu sɛ akwadwom ɛtui wa hene bi bɔ ne mu ase na sɛ nsi ya onna ne ho wo gyina ho ko sɛ ombeto kwadwom no awie ansa na watene ne watene akɔ asante nyina de ma
Asante Mantemu Swafo, ono ene mampania owa Asante Bayemu mampania sinemu wono enso ena akobonu mu ase achia yewura fe yewura Simon Osei Mensa afe KMA Kumasi Kropon yi mu meya a sabre yenya ma obi adin se ono ena eba no ono na odaso ewo ho ono nso owura ononyamfo Osei Asibe entry wono nso na akobonu mu ase achia yewura no abamu mpanifo bebre akochia eye MMDCs omonso di so chia asrafo mpanifo prosifo mpanifo womo nyina akochia fire service womo nyina aba bechia yewura amane tiri nkwa anamifo senefa eye se wo munyina abebo mu asena anso wanya nchia nko wo man esre faye efisoro twani ampo e dia ma yewura firimkwa efe enya ofe ye ntwa ye homra ye ba ya kanyina ide beto aso Efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwiase emprega so na adwumaden afia why ne benya second nchire dan kwane se wampim sika boba ne wo obi nya se bi anka obeye bi eye no kra achiye die bie ne ho obi nya se yewura obeye bi nanso ne nya no ene ne asem yewura e ba be nananom ehenkwafo eye kwadwom ya wo moto ejeje yewura baba edi nanim ansana yewura ede ne nsem atudwa obinya sebia kobe amenu tedi feva de mefe na sinwe sewani tokumoje oh soni koyos medite Ekusibi ekumret mo jambon kumen. Ekusibi ekumret mo jambon kumen. Eja kofise kaplo dem ferisi. Eja kofise kaplo dem ferisi. Sekutwe mo jinyerisio. Sekutwe mo jinyerisio. Wale benya sekanti nchira bo achida nkwani sewa pintika babano. Wale benya sekanti nchira bo achida nkwani sewa pintika babano. Obinya sebia kobe. Obinya sebia kobe. Ememe sekendeo. Oh,
Because so made a bushman couldn't have besides our danger. Sometimes you just so soon cross the identity and also Bassa. If you know, come on, which is give you me a purpose, young man, besides some pro. So, if you know, come on, just go with your mere purpose, young baby, a children of Tumbasi, no besides some pro. Sure. And then if it is here, me, I'm a pair, me, Bossy, and I'm there, I assume here, and I'm here by Cocan once. Sure, no purpose, no Zika. No, if you proper and son on your map, sure. Didn't you have no here who said that I defend to hear me. Initial as there be a man so at the Shiazo, a piano, sure. The Pamban, of course, sure. We chop to a different color. Now, maybe I told human in the pepper for me in Iaponia. Sure, travel to be to on a one corano, almost be anonymous. Said it be a bit of a sure. I must be over a Nipa Boami at me to try a purchase of the purchase and Munina Bimam. Sure, no, Guama, you can be a boa bruchina. Dr. Boche, or no, never young in our boy, ma, it sure. Sure. Man, could have people who do Yara and Yasan Pongo, it's not true. Sure. Maybe only buy any media money and then simply walk out and an unmupi and send the Pina Bakudiko. None will bring Kunaso, let it out. Sure. And I'm saying, I hear the same peer park with maybe I'll be a cannon. Sure, there be that in India, some of them will be a fine in India, Yakan. Pierre, you know me, no more transfer. And I mean, any moon, I mean, no, I'm in champion. Pierre, you know, you buy or no car someone, or show Pierre, or no be entered, no cran, and one, maybe our show. When you have to be on the message, what done for him, and I'll be doing the minimum down for. Sure, was only on the message, what done from something. We didn't be done for, we never do anymore. David, you know, sure. As I'm ready to get Gamma, what the amount? Yeah, no pay me by my crown as an ameba. And no power better than say what crazy can be as an over. Sure. I tell me, we come with me. I feel for us, what can we have me who said, young fan of prayer. See, young fan of prayer. Sure. May not be as a man cost my young fan chill, man, not as anti-my and cost my. Sure. And why a dear boy mean, I'm a boy never dama, when you could just hear, may know what. And the Pia Moya dear boy, my mind, in the Yamin Kwame answer, and I'm there. Don't force it, buy it, and never prepare our way up here and put to Yuma, and then my way as you our way in Yana, or buy a muscle and son by Munina, Mopuana, and I'm one to my. O tu fire, there are many men who put in an idea. Boy, ready, O tu fire, dear. I wanted him for you now, near boy. We are, was say, was on the Hemety. Sure, Matra. Now, so they are bonus. Sure, quite Jamian, my papa. Santi, what you is and never to know. Let's all go to Sudia, we will call Eja. Yera de nano de sem nyina asudwa aya me ne umienu nyina animu asem yaso atibi nsem a ye kan no na anu a etwa mu fa ne ho ni nyina no eye me ne teacher kantanka e kan ye no ne nyina asan aba ne nsem no emu ebra so say yera epagya ne mu wapagya ne mu ama na nanom nyina apagya bi na yera opagya ne mu a onpoten ochia na nanom chia fi mampon hene so no da kwa kosi na nanom e wo benkum so na nanom domfo no atena kire ahwe kire ama yera pie ansan na omo so akọ yera edu da sebre osebonsu eya santoma mpomai waduru nanim na ochite ani wieye no wantwamu anko mom yenhwa asa wo mo edi
yɛde yɛdwumadie efiri tete yɛ nnɛ yɛbɛfa free menhyia fikesie mu yɛna yɛaboa fo ate Park Prestige Ventures ɛna afei nso Ice Cafe and Grill yɛde aseda ɛma wo mu ɛha ɛna yɛde yɛdwumadie ne nyina esi midin de ɔdɔ sɛwa ɛnema apɔ efi baabi agyeji sika mpoano ananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden afia pma hankra duonu nson obeni mbosumi nensia lana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsam ebino aboba abodin ebino ya benfo ebino nso ya kunyine ya muamo lana ma ya muamo pa ebino aboba abodin ebino ya benfo ebino nso ya kunyine ya muamo lana deshia ya muamo pa lana ma mudaso amansambo mudi baby amukobia